menua bi nkodi nkomo awie na yenchi na asem a ode ba ye na yehunu kwane a ye befa so a ye bepoa no obapa mema wa ha na mama one no e for mama dodo na ho ye ba chenya me adom na mo so e Krista dom ye ho ye papa ane wodi ba cha fra me ogre ba cha ogre free hine na ba ye ba cha me free hwediem na che so di ni ye grace ni ye twa so aye no ogre okay enti awie ogre ade na wode ba ye e wo akoma mu nsem dwumedi so acha ananse se ne say me free seku address ay secha domase ba acha ho na me free okay woni me kru ngina ho na ye free na me wo ho no be ma na me nya hu no nti o mo ana obepa me ode na asodefo ebepa me na me so na me ne kunu ana mete ase na me ne tena ya ntena me ba acha obama mitimo kan asa na me gida fi na ma sa go fente mpa me ja ma na enti me na wo ho na ma ana wo no kan ase me ka tan so opa me de an gumpa busuafo nti na kure ni okoko huna busua no entantam na ansa na me na kra betena ana okopa dan e ma me nti wo dan mo na ta mo son ye sa ba na manyinsan pra wo ba ya wanyi ye mu ho na ta mo na so ana ne fiwa re kan say o jarvans ana won so ka ja ne say wonti mun tria foforo wonti fiwa na se wotu no wotu no ana wo se o de me ko ma me wo say o ma me enye me na me ne mentena na wo no otu kwan ana wa me ka ja ne se wonti mun na asentena wana wa panyina wo so munti no mo asentena na nipa hofono nti ama ya kasa ma wo muminu na me am sa akorokoro nse wonyai na nye ne panyina le timo no mo aseye den etena na ona so no wo kɔ baabi wodi ka akɔ galase e wodu nkwa sade ho ye fra wa meya wodi ka akɔ no wasane wakɔ handa ho ntime me yankɔ ho na ja yankɔ babra na wo ho na mudi na chi ne ekɔi ti ekɔi no lisa be so ofiri ye ho no ma ofiri seko ho a na wo ne woku no so abetena ho nti oya na wakra me se wo kɔ ma me ho wo seko ti me ya na me di pa kakra beton ko sua ne nsu ba sa nsu mi ko gu obi fridge mu obe bra wenim kakra ma be de nsu ne ko gu obi fridge mu na ja beton kakra na beton ko sua so ka ho nti sa na kɔ a na mama na no je mama asema me so mama me afiri mu je mama asema me okɔ a na wache wo mi ni papa ndi afa mama ndi afa sa be ya mprensa sempre nan enti anumu no ana ma se efra me fon so no ka cha me sa asew me sere obi berebra na be hwe me na se wa be hwe me abati ana se komekome na ngusa na se o ka sa me wera ho ba man ka hwe na ma yedin na me se yo asema temeba nti na me kuma ne ho oba na me ka cha se o ma me se me hwe no nti sa e kombe kuno ana wasinti woduna ho sai na me se ambeko na metesi wa wa nya me de anaja oja me kwa na me koi mene ma me kwatana kama yeti asetana kama ene mene ma me ne okuru nyina mene ma me ne okuru nyina na ye ntemo ahogono so kama enti ewumu a na me san nyinsan boforo e ma me san awoy me wo sa akwa na kra ba ne nya 8 months na ma me no oye me ma me nya 81 years nti no waye mmere na wotofom to wotofom no me ya akura hye machi me sora na dwoba yesa no me nsa ne fa bibia me sinie masaa me pepa dan me sinie ma me no aduane wono aduane ma me ya wose me mpewe yeso sa akọ no afoforo saa so ne nyina no ma mmere no efisa na me ne wo mote asetena kama nti na me gene me hu bibia na nha me nti saa na afede ma ma no wode firi mu na kesa ka wokunu no okunu so anya 105 enti no okunu so aye mrese nti me no okunu wo hosa nti woni je nkoma wografie we de ya wode o wografie we de ya wode o efisa maama no wa ngo baba na mema nkwa ana me so na me hwe maama no ene papa ne nyana nti obi na no a wografie we de ya wode o na ye sere saa ana fedi papa so ye mre ene woda ho me so da mbepa na ho me na aduane kuku o ma na kuku saa
ma na koko saa nti ebere be so ya obe wo no na mekita ne kon sei edam hese ya me ma na koko ana waka cha me se me fe ne ba na ma no ko mensa me ba cha fe ne ma me ana me pie ba bonte na be fe ne phone so na we pie bonte ne ti me fe na ma se wo ma ye fre wo no dem me ka bai oba ya wo so de mo se de koko no che na ba akon no ana kese wo hu se na wa ya stay no ma ne nsu ne no ana no wo se wo grade ya ana no na ma se ya hwe na ja wade na to ho na de ntoma kata na ho ene ye pie ye e bai nti aje ye wo mu ana ayi kasa na nyamu papa ne papa ne fa na koske wona so papa na yare da ho ne ye papa ne ma me frɛ no metimo frɛ da akrobeto 35 onfa 25 onfa metimo friends and papa ne be wu nyina no okeka ansem gu no so ansana wade ekɔ okeka ansem gu ne ba no so me ba san efe se wona na ni ni ya yense be me ba san se asa na wodome no aha wabra na ne ba ne wo ho ana wodome no wo mu wani me ba san ne ba ne ni ho ba sa da bi o fra na wo mfanti ha papa no aha enti sa na ja ono so ye yi no ewie ye no wie na ne ma no na akwantufo o mu nyina asan eskata obi akwa ne baabi nti ya wo mu ana mekuno so no wo fa ase bi wo Canada e fe James o ma me be ka che mekuno san meku wa baje land bi wo hasei hwidi ma twoma hwidi me ba cha ma hwidi nti mekuno ye den o me enko na wonko ye sa potre farm no nko die ne mu ama mekuno dinachi ne koi nti wo ko ho abaye wanya mene papa na tif nti eba asa papa na wonkan ye kosike no wonkan nti eba asa na papa ne wuwie ye no ana wotuye eba tena afie ho no ane ye ho mene ne me ma ne ho papa ipi abontena na so obara na ye de ne aduane abesi ne ho a wodi aduane no oja kakra na wodi ama me ma no na me ma na di na ye na abontena se hu papa no na wa twete papa ben me pa cho akosike no me kunu nua pene no aha ya na mabonte na yesia no odidi ana odi ase ama wo ma me ba cha na sa won so no aduane me ba cha and enya hwe na me no aduane first no wodi ma aduane enso akire wo se ana ide ba brand bi nti ma menyai ma me na aduane bi okay aha nti wo no wi a sa nkra na ya na ma nti no afra wo mo maji na wo mo so akwaje minti me nka hwe nti sa fe wo na mo na osie na bonte na on kasa akora bi a ho na wa twetwe no ade kata na ne se no wo san ye ho anaju awie anopaw papa ndे na wode ye no nti na madwe na ho a mente de wo ye na se afa one day so na ma se wan koro bi ya na konsukum na si abontene ama so da na papa na ko hwie dwonso agunsuo no me so ma mpa che me da de ya menta amfa ni agoro nti ya sa na wana kese nka se da bi na me hwie ankoro nsuo ni ade ya che me hwie ni nyina aguye na me hohora ankoro no na me de kokosi ho dam nti me na mabonta me tese wose an ankora ne ye ne de wona toma wo maame na me mafa ankora no ende ma nka ho hwe me ma nakora nka hwe na me de me na mo nti subana wode na de kire me no ana ekoso wotimo se sane ma baag kakaka bi ma de ma ne baba mo be se gina ko sima me akwara so ye kwa wensane oba na obeda ato me so ko ukunu ne ya ma gina si wonsi a se gu ho ano no aden oba no ne yura ma me ba cha da bi wono no na wo wankan na wone na yira na wone no te no omujaye nti oba ho no be fa ba wo fro no ye ne ho ade na we ne de akora kwa wensan ne de na nya wo ma amene sa ba cha nti ni ama no betimu sini ama na sa ahoma me yensa eche wo mu kwa buru 15 sini ama na sa ya cha na ba ba je ne ama no enso no nyina papa na anya ne fe nti bra me kunu ba ye no a me ka se de wo ye kira ye fio na manenyi na me yemu sa ahyehye me se nka me nko na me tekora de anka ha me ka me hu kwa me fa so ne betena na nkora ka me hu uhu ya na watwecha akata wani de me hu de wo na adwene mu ne de wo kire ne me nte ase na me ka se me kunu anka hwe na me se me ba ohu na setena we de me ntim en papa na ntena fie wasa me suro me geta nkora wo se ne ebre me ba na so no na ye ye ko ho na boto mattress e mame ba na enso kese o mame mattress na me mistake am ye ne se obi mattress ya wada so ba 40 years ba na eso sa ye de no
was a farm and mattress na bra na jade na ho na nkora na dawso ntasa aye yanko wi no so na me se mate na me yi o ma mattress na me chekere na me ka ho na me yi me ne makakra bi ka ho na ye koy me ma ne ma nkora sukuru ne ma nyin se na me no se me kote be na wotwe mi no bi asa da me ne ba ntama afa ne ma bi anko afa de me wo ho na ma be na wotwe tam na me bra afre me wasin wogire na niema no wodan no wokono wo ye niema no dan a epono da hoi na me se pono da ho wasin a ukunu pan no gina dan nim me twa ba hu so gina dan no na me se nti na kure ni me yam sa ahye me papa na me ka cha papa ni wasin a menko chake nti me ko ye no a na ke se ye no kure obudan ni wabrata na safo kita me na me ko na ho na busia pani ho nti me kwae na yefa na janochi na msusu asem ni na ahokyere no wose a koye case ne emeche no na adwembo ne sam no woye no de woye na kwa de mente ase na papa yi me ne me bra san akọ police station nti kokoduru ho na mo no na je say wo mo se ayen konkotwa ne ma no picture ansa na yaba na me se yu nti mkofa ba pare ma ne kotwitwa ne ma no nyina otwa foto ra hodo wonnan na ye bai die baaye no wo ya ai asam de jana wukuno no amara eya busuan asam eya ware sam ena fa hen ko se hen chese wo bia che na adwene esa na ma confuse me hu de me ya me hokora na me se a mo se me nya na me kuno no amara de a sa ne ma na wono de ka ho ena me ne me ma de ka ho enti mo se me nkwa fe no amara fine me kwa fe na mana ba o ma je me ne mama me na me sa Africa de ba hwedi mo se me ba papa wabusuafo se anasa abonte sofo nyina se wo na wonu adi sa adwuma no enti ese wodi ani mo yeden eba bepa me ne ma yeden e ma me adan na wo ma me ama me dan na mini ho no na wonu atimu bupuna ni ko wura dan ko sa me to ma na me panse nyina wagu me ni mase enti asem wo nya de a metimo ja chire di kurada me kai pa na me yema hye me kai na me yema hye papa di an me kwa waka enne echena wadada me sa me kana me yemu de me pam me kaya me yemu ahye me sa envia akoma watwe ni enti na me se da bi ade na me hwekwa me nya akoma ya de wo efisa me kai bia na me yemu ahye me kai bia na me yemu ahye me nti mo nna nti mama ba se de bia yetie mu aboafo nyankopon ade mo breye se mo medi asem maye mo me ko mo me ka mo mo ni bi asem emma wo mo nka mo ni mu dia enka wi ase dem so nam ha na obi abotu akun kwa ota monso ne wakun wato atwe na wafa na ho adi kwa enti nyankopon won hyira mo mama nkwane ahodene pa nti na mba cha mese me de masem ba bedam na afei mo beka asem ahwehwe mo ho de etie na mo agye me ne ma yeden ama me beda se papa ye mamu nyina akwa babiem ade ba akoma 87.9 FM Onua TV mo ya hwefo ya mo ho ye makwa ba fe ne de atum nti ye mamo akwaba sonko kwan so na memo asam ne tofa se be ya mu a mo so mo hwe ye efri ho no mo betumi enya ensenmu nti ase mo ba ya na no siye na ye mami ye friend Grace na ogre asam wo de ba ye nyina ne se eja waware wone ne kunu enatie kama na eja ne kunu mame eye na aso ba eye se wo mra no ne metena kakra na onsusu osurimu a nti wona na aso ba na tie na eja mami edi free mu na afi na ase be manso no anyini pa mfie wo hachi ene ono so ne ne tie a na ase be ma ewuto no so but before be wuni said you see sum wo mo ninti wo mo yese edan a wo mo dem ne de ko mo de be ma no ena eja wo mu a na ne kunu nua ya wo won kran enso ohun se ne mami ne papa ewo no mo ye wie no ono so ba betina efie ho bie na se kwan ya no wona ne fa so tie no na enya de a eya ahogono so de wo bai wo so ye mani kuru nua ne bia no wo ye ma no enso so na chese ne ma nheda enkoye nti ama bai ya ne anye so obesa atena fie ho na ofre ni kunu se na ekoso nti no opese wo ba but okono na ne niema ebi wo dan no mu na enso so ni kuru nua yi owa no bi friend se dan no ye bie ono so ko de ne key koy ye bia wo koy ya ne niema a oja ne wo ho no ya sesa ni nyina won kire ne ba bia ode niema na koguo na onkofa na ade o ma bono fie nwotwe nie
enya de a kyese wo kire ba bia eniema no eguo no ena odi asem ya ba se yenka bi ma no na ne kunu nua no ba bia odi niema na koguo de wodi akoye se waton so a omiye hunu yesese ne kama no na ontua nti ne tofa bomu ano no nti no en ogre na ukuru ya friends saying me ba che fa ne Kwaku Mensa ba cha wo free hene me ba che wo free Seko ba che sacha do ma se hwa okay sacha do ma se hwa na wo su ba cha oh na che se ukuru mu pata edu na mu bi ya dan ba che ebika no ano no mo oya ho ade me ba cha mo worry face ni me ba che worry 15 years ni I see and am I was saying me ba che awofo okay enti mo worry ye no breben na wase wukuru yes otu kwan tinka kwada kwata wase ba ho no me ba cha ba ya afe no me bisa me na tena ye no ba ya bosome mu ana menyinsa ye nti menyinsa ye no me wo ye 3 months ye kwa asore no ana ba cha wodi tu kwan no otu kwan ko me ba cha wan ko ba bia e wa ti so ko ye gala dunkwa okwa ko ye gala nti no ebre o kan se enka kona ene o maame nkwacha no ontu bata nkonko pa adwuma bi nyamra no ya o maame ampere so no ni nyina echi no koi me ba cha oh I see me ba cha na de no wodi ka akoba akon aba na o kan se me ne maame na de nkotena no nti maame na ampere no ana wodi me ko opere ko nti sabre ndi enti na maame no ampere na onene wo eyi ntawantawa kakra na me ba cha de bi na me ne maame ni asem bia na me ne papa ni asem bia na maame na se nipa hofo no o se nipa hofo me ba cha nti wonti wona na asentena ada wo ha dwen kakra me ba cha de bi ba cha de bi na wase wo ma saying me ba cha wo 7 me ma 7 ba ko efirim enso ba cha obanim ba cha de bi I see enti breben na wo ko afi wase no ebi ne nsem a o ma wo ba fi o se kodo kohwe no me ba cha sa tam no kora ne ya koduru ha ba ya mfie mi no kora wase no so o se cheduma se wa me ba cha wo nyina afiri ho okay nti efie na wo ko mu na ye o ma busu afie na se wo kuru maame mu a ne yi wo ba cha mi no ne si wo ma de ba cha o mi no ne si wo ma de okay nti ebra wo ko ye no na wase ne yare me ba cha da bi na ho wodin pa ba cha wotimi ko dwa mu nyina wotimi ko ayi ase nyina sabre no mfie sen ba cha sa ta won de me nim ne mfie ba na wanyin o wu mfie sen ba cha wo wu ye no na yes ni wi 9 years ba cha okay enti wo ne wase ne tra ya mfie sen ansa na wo free mu me ba cha na kure ni ta mo aba me firi ho na mo no me firi donko ho no ba ye no na ma nyinsan ba ye bosome ana me yinu wo free me ba cha me firi donko ho no ba ye no wo ka se me hwere no na ma free wo kuru wo donko me ba cha na me sanyam ba ko nti me ba ye no mu no ho na be wo ye e ma akwade nya bosome nwotwe ansa na ba ma no e firi mu nti ta mo awodafo a me hwere nyina na meturuba okay na wo kuru ba ho me ba cha wo ba me yetena e wo se cheduma se obadia na maame mo nti wo ne wo kuru ne ayi wase nyina na ete me ba cha efie no ye how many rooms me ba cha ye 3 okay ebra wo kokotena ho no na wase ne ho eden edi say ansa na wo beto from like obe yare me ba cha wona na ne ho na edene se ore no me ka se na wetimo kwa ayi ase na wetimo kwa dwomba wa nyare no free mu me ba cha wa sha wo to afom se na de onya 3 months okay 3 months no apart from ukunu a na wone no ewo ho ne ma no say ne ba ho se bia o mo ba behwe maame tema na wo ho na ne ma ne ba ho apart from ukunu me ba cha me wo ho ne ba bia nsi ho no me ne oyi mi kunu kwa pen na ti kuru fi ho hwe no nti e ba se bia mbe pepa na ho se maame ne se wo fere na ase nti mi kunu no ameye nti mi kunu pepa na ho se ni wayi ne ma na mame o pepa na ho ni wayi ne ma na mame saa na ye ne saa enti ne ma na de na ba ko e fere se kwa me wono se ni wotimo ma ne sika efe se de bia me siniema ana kwa me no wo hemfa me ba cha no wa akra ana bayi ba ko so ye fere na wo pon no kwa de wono ma fa na yi ama munti wono woni mi ko hwada na frenti no aso bia ka me nti wono so no wo ho aha no mbo ba pon no so wo ho ba cha ba na wono no wonti fie ho wono na yere wo mo ba behwe no me ba cha okay nti oto from boso me miensa ne de sikasam na omo de bank ka ma munya bi e de hwe no eno na mpese me hunu na sa kwasike o se wan ye nei wa baji bibi akente so no no oba ho me pa cha wansi ho na mo da
na wono so papa na maame frɛ no wa fida tema maame yare no ba sa wa msi hoda na papa no so yare ewu ye nyina wo so ama ba sa nti ebra maame no wo mo no ba afio ne yakosie maame no da yakosie maame na da na obetena ba ma se maame we na ewu no yakopon na atua ne ka obesa wu biem mama nti waka asem oyi waka asem mama mpacha be ne to why na te won kwa na che mama mpacha why na te waka wie ya de am ya say mekwa na won so afiri mu nansen na wa hobi nti waka wie ya no ma na ofiri ba ma so no wote be bo fom wote hwi fom say na afiri wo san sore okay meba Mama Dr. Akraba doc memo Akraba yeah me niaba na pom to say me adwon na so ache nyanya me e dia ache ya mpa abrebia so grow fine ti no aye fine my fine no kwasem nkomo na bisa no question bi a chire wadwene obeyi ado e de ama aha eye Akoma 87.9 FM Onia TV Osecrom TV Free FM 97.5 at the Moon Live on so ewo ho okay inti mamembra ye kono na ye ni ogre na AD enkomo inti ogre ebra mukoye muase na wo ka bibi wo se na wase se de wasi asum won ma hwe wo mu nti no wo mu de de na ema wo de bia wase fie no de eye me fie ogre fie no de ye fie o bacha sana wakana de bia aso se fie no bacha ayi bacha sana wakana ano keke asem ye dan me bacha ya nyehwe ende no waka de bia no wadna no kan bai ena enti efie no eye how many rooms bacha ya 3 okay ena wo se efie ni yo de ana se bia de na wo da mu no ena no de ma wo me bacha sada na wo se kan no wo no kire se wa anwo ba enti kwa wo banka baba na bede enti mema besi on baba nan enti fie ne yemedea enti apart from what aso promise yes fie ne yode ya no wan biem na wo ka kire no woni ya no betumi aye dance ne ama wo me pa cha na de me ma adwene mu no na me hu sa ase agro bi na wodi na en de me amfa anye me ankasa ma amfa anye plansa okay enti sa bredi enye fie no mom na wo hwehwe asa ne ma ne be ma obie okay bedase na ofre mu na wo ye wie ya akwesike ebe fie ono edien na wo de ye wo like otete wo e bi a 2 wo edien wo trete wo meku wentu ani ade me pa sha na de wa anya sa nti edien na wo ya na hawa ma wo fre wo kuru se okọ me pa sha de na wo ye ha mane se wo hia na wa sebia wo kwese na to nso firi sei ba wo bo mpuno na wo no wa twetwe no akata na ni sei nyina no wa kana chiese fo no wa san wo ho nti wo san wo ho ya fe no wa ye che ne yi na se nyo asem wo to ba bi no no so ba bi nti se wo haw obeba fie ho e bia o mehaw wo nye niema bi sort ya se bi o wa bi akwa wani mu wo beba wo hwe nsu agu ho se bi so beba wo hwe dwo nsu agu ho ana wasi niema o beba no wayi ni nyina gu fom se wonya sa niema ni bi na nchi ampa no on pese obechia no adi no de mu no no so ndi lebe me ba cha na ase me kura nkora na me sa sura akire na me nim adwuna na wo adwuna ya wo no watere ho abakosam se bi a wo ye tutura ni pani ana ba cha de bi nti wo ma de se okra wo su didi da wo didi de bi ka wo de ma wo ma no ba cha nti so bekum wo no ma sanka wadi waka de aka wo nim so woni a wo de ma na ka wo de bibia gum no de ama wo mo e bia na oba ho no e bia sa bra na wo kuru ma wo hyehye wo afi no nti wo pese wo ko kuru wa na apanyina so obi de akọ me ba cha mama se na me pe me kuru ho akokora na wa nka nya bonne ano de anya bonne me no de meti ase anya bonne kura se ne wa ba cha me ko so me na nko me na ta ma anya na hwe ana me de me ye de me koi nti wo kokora wa nkra no me ba cha me ko no me ka cha na se me ko me kunu aba okay na wo fa wo niema bie me ba cha me fa kakra okay nti niema no de ai ne ka ho me ba cha da mo niema na de ka ho na de na kura ne dawso na empower ho TV si ho edamo niema empaboa me mande ne ntoma njese damo niema ma me pass ne me to ma nyina gudam papa ne kwosesai okay na wo se wo kwaba ana na wo kokunu wo kra e bia ye kakra na wa ba be fa wo de man kaye esai ko me ba cha hwa de na me ko sa me kwosesa me niema afiri hwa na enye ye firi se hwa na me firi enti be ma na tubata
enti me ma gesa me kwa akodi ba na otwemi ni bi ahwe na asetre no say ya na masan ba gansa na nka masan akọ okay all right enti ebra wo ko ye no wudi sen ansa ewo ho ansa na obi frɛ waka cha say epro na wotru mu no ya pie me ba sha bi na awotwe okay enti what is an wo frɛ bemen ana wo ko ho me ba sha me ko ho na watwe na mu na akọ ya na say bia ebroi enya ba afia na afia mienu asa me ba cha ne 2 days pepepe na me ko okay wo ko akọto akwesike no me ba cha me ko na woni fie ho me na me bra ko ho na woni fie ho mo ka say nsan ko twa picture ngina papa na me ne ko twa picture ngina ye ko na woni fie ho e di say ansa na wo ba fie ho me ba cha na o mo so wo ho ba ye na ye ne hu no na o mo so wo ho na mo afre no so say bia wuko obi ho a wo frɛ no ebia no so wo na dwuma bi mo frɛ no sɛ ebia mo ba me ba cha da bi ma frɛ no ɛna obi aso amisa no di enti a wɔsesa ne ma no me ba cha enti me sɛ me de kɔto na yi na busua pani na nim be frɛ no agya no anochi me de kɔto na nim no ka sɛ me nkonkɔ ye case no na ade a wa ye no tan enti me nkɔ ye case enti me kɔ ye na me kɔ ye case no ana o mo se me twitwa picture na menye dey me fa mara okay enti me de ba ana o be hu de o be ye okay ana amanfo de an wo greja eye wukunu nua ma wukunu no ani ani mu mara ma wukunu no ani ani mu me pa o ne mama eye sa ene nkora na be yansem bebre ana o mo keka ya na efe de meja asanka ma me kunu no ankasa de ani mu abaje me ne mama me wono so ato na adwene won fa ho ade wa antobi antoni ma ne binti won fa ho kora okay enti na onu akasa de we hu no se woni ani wuni we hu ne da me ba sha da 8 years ne wo hu ne da me ba sha da bi na wukuru so enti bia nkwohwehwe no amhunu ba bia woni ema ne guo me ba sha efie no se ya bubu fie na to agu anase me ba sha 2 years ne no 2 years ne no bronya wo ye mu na me wo ho no enti me koye no ana me de asam no sa akoto ni wo fa nim de odi o ma me achi fa na fa kosi amoa me de asam sa akoto na nim se wo fa sna fa me nema kwan wo fa so fa ne ma ne anye ho enti se me hia me nema na me fa nche no wo fra na wo se a me fa na hwe wo fa wura dem na hwe ni ho na me sesa yo amanfo kra se me nkobo ne dua nko no na enso no dua bora de emfa so ne so ma me emwa me se me kwakobo dua kum nipa no nti na me se me de bere mama basike di mfie be sen ipa se wanya be sister ekode sa ne ma na wo kan wada ma ukunu ena toto ya na se wa na toto wa de mama mpa se me ana toto ma de wa na toto mpa se mfie nwotwe nie na sasa ne ma to ma ne panty ni ade mfie nwotwe ni de so anya foforo mama mpa se je se ada ma ya de o me ya na me yema hye me efri sa bre na me ya na me yema hye na me hwe se be ma na benya adwen sa ana so be ka se papa bi kura den me nte hye no an se me wo ho na masa manya wo fro kura be ma na won to hwe ma me eju susu se kwasi case sa wo ne ma no wodi akwaye waduru bi ko to na yema hye me nti ase 8 years ni o ye ka 8 years eju susu se wodi ne ma no akwaye waduru ana mama mpache o se wa fa anya maduro kura no ama de me pacha na se nya wa na to ma na nya wonu an na to ne ma na ye den ma me pacha me am sika toy se ke watu kan because me say because 8 years into mo pacha say 8 years mwani hunu ne da say ye bia mo kofi onkoto ne da woni me pacha mama mpache o be kunu ne bi wi wa hono ana okoi bi kunu no koi ana makacha na say wo ban di me ne ma no ho dwuma ansa na ade wa ba bedu wa koya ye kola kekese me pictures na me ne ma bebre ndo kura bi gugugu ma tro paper bi gugum ye hia me wo se me koya na san wono ne ntade so gu san ne ma no mo me koya na da form of dana ma ha na enkura na de sa yin bag na etwika ana me se na wo ye den man ka hwe na me se sa yo me nya fa nchede me nya ma nenka ese fi o hwane to me ba sha wode dana ma han ene wo tu afri ho jo no nti obi o sa back to Accra na me ba sha wo ho wode dana bia ma han wode ne yere ne ma na ti o me ba sha da bi ne yere ne tin ba bi wonyi ni se sumu a enye niema no mpo kra na ama wani abre na ebom no wohunu se wuku na buhia no ene wo ani ni yiye kire se ebia maame no eto ho no eye wo papa no maame no owu na wo hwe wo mo wa abra ne mama no so wo ye mema kra na so wo ntumi ma
Womo so wayere nom. But wo na wo kokota na ahwe no anti se bibi ni kura na nke bia wo expect say 1 room 3 rooms no e bia nko mo ma 1 room mpo na fa ma han na didi ana o ma 1 room na tremu e na wo ma anya ho yaw e na wudi tu ana mo na emo nya wo ne ma no a mama mpacho na kwere pa de eye se nko ka cha me sa me fa ne safo amare na meyi me ne ma nka mba be yi ne ma na nka nha me nka ya sondue kwanso kwan a wo fa so yiyi me pansa na me toma no de na kure ni me ka sa nya me ya na tro da midi as wa gumani mu ase na ga se papa me ye ni na da na bone ama me enti no ma dwene na be me ne to me kuno ba me hu se wona nka sa kwa nya boafo nya me obekume efrise me ba chan wonya me obekume efrise ade wo ya wo nua na me de ya wo me musa wakati am sa me ngene hu na me nwe wonde wonfa ho ayi kwesike anu kuru hwan na epani me ba cha okwesike na epani mama na man nyina wa na epani ma me kra papa kro ba cha wukuru ni akwesike wo problem ana me ba cha dabi omu nua na owa brochire no so wate sa asem we me ba cha no wa fa ase omu wa fa ase okay na se bushia pani so nka ho hwe bi ya bomode ase me ba cha bushia pani no frɛ no ayi no wo fa no me ko se ko me ka se 2 years no wo fa no frɛ san ko mara wo mara nan ke hwa asam ne nka wo frɛ no na me fi ama just say me no ase e fa kakra ha me ne say ya untumi nyemu e ha me one minim se bia wo besusu se wode enema no wo ho niema wo panto wo brazier no wo toma no e kwa akoye waduro because 8 years mu ne me gide se 8 years ni kra no se ya droso anka wa se atete ama wo nhye biem eye brazier se nka say 8 years wo nhye biem atade anka ntino emme won se unyemu ma sumdue ma na chenche se no se niema no asai age so okoto foforo obege foforo beto me ba shine me pa cha de ntia e wo se wode mama ne se niema bo aye dene niema bo aye dene se me amanya yie kura okay ma me kwa ho ma ne sobra hello okay Uti dia ben mapa hello okay kaka mitie ake me da se papa ye ma me ogre unua be ma ukru ye fesa yin unua be ma kwaku mensa na yere wose kwaku mensa yere ogre na me kaka ai ogre se ebra na wo ma me moti ase se cheduma se wo betra wo mo nchan hwe wo ma me no papa ama wo mu free mu na wo mu wie ya no na wo pese wo koni kuru wo nti no wo koye no wo fa ne ma kakra no oje bi wo ho wo de edan na ma han ne ne so wo afa no what ne ma no so wo afa ma no dia na niema oh edam niema TV ne panties ne brazier ne ntade wo ne ntade pant ya bema atri kura about pant ya nya me re no papa onka se wa show wo chese na eniema go na wo yiyi ye no niema dia wo ko sisa ni niema nyako wo ni kan niema nyako ibi matresa mi ame to ma me papa o fa ani anko o fa di kote ni ya ba ma set ni fi ametie ni me ma ni de wo na bi na chen le gele me ho man ko na be hu gram bi ti no asi ni ban ti no madam papa chuo ebra wo ma me free mu na o mo ne wo betra ye na woni si ni fi ametie ni ma me de chen na ni yo me so bi salman what is it wo baka ni ko mani ayi ne udi bi biagan ba biani na siya udi biagan me pachi wo emi no so na what is su bi kan no se ko che ni ya ba na se eyi e ni me nya me wa me de che no ni ma tete me ni ma fi kama dia bra me ma ni ya wo bi so mo ye ni ni he ni ya class na de se sa enye ma ni dia ma ni ya ba ma aka che ni ma me de wo di fe ni na ja no wo le ko je ko ai bana mo me pa hote ka me pa hono a ben se ku se ka ma du wo da che ai na ai se ku se ka me du wo da dama wo pa se ni wo pa ma me ne bere ah ko bra un kare o fa to be sa ko
ke ebra wo free one wo kra o won tele wo kra mi ebisa madam na montamo nya na oji na one no na montamo ene ni wo kra se ana mi ku e ba video mo we ba na dano da ho no sa so for ni dani ana mi an pepper da mi ni mani na etugu ba bi kansa oba pansi ko intrusion asisi ya me nya ka me mame okay na me bo dia na me pese me hu ne se question dia bi sam ka ha pe se kumasia it me di ho da me ti ase no nti ne ya fe wo no nti wo de ye ne komo ne kaka nti wo si mfie ni o ma mfie sei wo si mfie nwotwe ni mfie nwotwe ni ba person ni etoma ba na dia mbe ye me pa cho nti wo pa che se ebra wo no kwai na wo kwa dam wo no na ne bi ne hwi any ejira so on the sound matike ejira so otan kwa de we de nya ya ogre wo say when nya pin not a pin e wo dam ho ojira so Master K me pa cho ti o so na nkopon me pa cho so na me bi san o so na me we ni say na me na bo so bo asase de we Wudi ko bodia. Wo so na se sa me nyama nyina na wo ho bi a wo tu kwa akokura nso a. Kuro no wadi mo so. Na wo akọ no sa na nyama nyina afifi ho akoda. Dia na wo damo. Dia na wo e damo no. Me pa se na mo TV. Na me wo me wo TV, me wo ntoma. Me manta ya mpadoa. Na ye bibia wo de empa. Empa nyina ho matras nyina na bi da ho. Dia na mbe. Mba sha wo. No fa na je na bibia no amere ko fa na ko ede na have you set question come up papa na me ye na ada na boni ama me na makatwie ni papa na be ye makatwie na ada ma me no ho papa na ye mi fi ka ha na prepare dem ye fi to ye prepare me ya do wa badada ni sa ni o ga ho no wo ma me da na ko prepare me kwada wa me dem o me kwada wa me dem o kuru ko kuma no ga to bobja sa kuru ko kuma no to bobja me pa sa ne fiasa na me kawai me ni ama ho ne ge me pa sa wa to fi kama efie wa to bi wa to fi o ma me ya na o fra o fi na o wu na o sa be di na tam ka ho o ma me ya ya o fra o fi wo si ho le ma me da ana o wu ye wo si ho le ma me da na o wu ye wo wu ya fe ra akura o sa wo dia me si enti na ko ma me ne papa no ba sha o me da nani mo fa ho da me si na be fa no o fa no o fa da brain me ba brain me fa no o ba wa die e bi na o me bu se ni bi wa si fa da wo wu ya de o ba prefie wa si ho me bu se ni wa si ho wo wu ya de o ba prefie no dia le de flo me da dia nti na ba dia nti o wu ye na ti na ba fi o ala pre ne ma o fa ho dia na wo de aja kwa ni ku ni dia na mo masake me pa che me ne she kwa me pass ne me tama na wafa e ko ni me se me ne she kwa me pass ne me tama na wafa na je abuafo da je na wati na ko po ya abuafo o da je ma me o ko ni ko o fari aya was masake men fare pokro ma fa so beto na so so fare so de beto men fare wai tama ne pass na wasesa no okay Ismael obese ya friend na mama me nwie wo mama ene o papa eyade no obai oba ho eti fa sa friend no e ma me bie ma na ye nko no so ha ya Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osei Krom TV Akoma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na wo tie no mama eti na make no me say ebitimi aye say niema ne de osisa wa de nyina kwa edebom na wani da so sa dan no a mama wo ho no na wo dem no nkoa de anye bibia wo sonko mo de da wase mama me pa che o na dwene ne say eniema na chenti no enti mo yankusi hwe na tme kitanya me ba sai se wo kuru betumi me ba sai se ebra wo ba back no eniema no enye ni nyina na ade ba me ba sai okay nti Israel ya no afa ni kuru so ama me
Mama me pa so okay ba why MC Marco na pom to say nyanko padawoma Onia TV or say Chrome TV nana yemra yenua ba ogre one K asemi so Marco unse de yenua ba yi ken fa bi kakra ne kunu so ya ama asem kase asifi ho unse enye mmere se obi gwekwa akosom na asesa abra wo yare da ho enti se wo unya asew na obetena wo nchen na wo hwewo a na chese odo a wo ne wo no emu edu na papa ya wo kasen wo so that time wa ma me no papa nche yo na wo wote wo baby a wo ba obra enti wo ba ye na edan ne da ho no wo beto se wote mu wote so wote dan ni mu a ono ne niam nyina ye da yegu ho wo so nim se ono mensa kwaku mensa yere ene te wo ma me no papa ho hwe no enti sa dan na wote mu no wo betu no amepa acho adan amane na se sa de bibia mfiri wo ne toma ye na ade ne draw so ye na ade se ye ba ko o se ye mienu eye ne nioma eye ade a ehia no no enti se wantu mi afa dan na ama na antene mu a mbani masesa na ade mfiri ho se be ya enkofa asem bia ama edan no wanka nche se fa che no na wanka nche ni se wo ye abusuani se de wo ka sese se wo nye abusuani wo ba ware na emu se ne niam aka ho no na fama no nti wo ko dem no wansesa hwe se de wo sika wo se wo se okwa akosra nti wo se bibi ye dai wo dem ho okosra ne kunu aye dai aba onka se watu wo se wo okosra ne kunu aba ne kunu nti wo bi enti ne niam aka ho no wo de fa ahemfa enti wo ma ni firi hwa na wo sesa ne niam nyina na wo de kogu ba bia wo ye dai wo pe eja won pene to mpene no a mesra fam niam mano ebe na wo ka on de wonim se obeware enti de soma obesom ye na eye odom na obesom na ase na obehwe na ase enti osra wedan na omeje mmoso wutu na niam no bebe wo pake aguo no shaase boaboa no na fa na ade ma no na we no na nka na mpese ni kunu kwaku mensa na ka kere bra mesra se be ye ma me ne meyere nya hawo na ye nyina emenya abusu amanso enti mesra baby anyama no gubia fama meyere na no ho nye dai ento no na wo so wa amfa ne ma na anye dai anma no na wo so hwe wo brasa se 7 years ene yemen enti wo de agu hemfa 8 years mu a ene ma no wo de agu hemfa wo se se ne ma no wakoto agu saa ada na wo yesa menye saa de no enti ma ko ba bi ode ne ma na kwose ya be ma na kofa de ba me se no fo na ade ma no ye wi be sa o ka se ne na koma da so ne niema bi wo mu a ehia no na mo nse de wo si wo nya na yi ne yere na wafa enti ewo he ade na wo yesa ade no wo papa no ma me eyare da ho no wo ba ho se wo de wani kura be he wo mu wo de wani e ba be he wo mu ne omu die kura wa mfa ama na wo mu wuyi dia wo diri mika ba ba jefie aboso na wo busa se na wo kunu kwaku mensa wa to asase na aso de na wo ntobi wo na ya panyin nka na de wo de wo ntobi na me fa papa no ma me nkonkotenem na ko ni kunu wo bebusa ni kunu se wo kunu no to asase ne bi ye ka se ye chede a wono na tena ne ma me ho ehwe no na ne yiri kan se ono be ma wono na pepa ne ma me ho enti nka wono ena ka samle se ode dan ni nyina ma han enya wo eti ba bia nyama no gubi akwafa ma no na sumnya dai anyo no se wo wanyi na ya memese ani din na abaka se debe nyina ade na mo yema nipa be nipa boni ni na awi abaka se wonye fa ne nyama ma no eya ne draw so ne ayo fa na ade ma no na sumunyo no me da say evangelist mame ade ya wo wi se obi hwe yarefo na nipa appreciate no mo amomo de mo ade no mo sori agya hoko na nka asew pa de ntina na ahyese na maame no prese o ma se metra ne nche enyo batan bia ne se ne bayire na se bi wo behu na daja mu enye ba de du ba bi no na oni option bia le se gonu so no oba se o so oba no oba behwe na wa de panyine no woni nam ye fra wo kura wo mma won fi na kaka se bi se
papa is o kan sa de na we ya in paboni o so beto so maame ewu na ye se maame we na wo be say wu piu open a japade eh asem na ewu enti ka wanya bibia ma wasenko a me se mo no kro no oba watena mfa aya wo yire kra wo nu ayire na watena wo maame wo ahwe na ma na firi mu na maame so won tena ne dai mu enti wo betu no a eye kwan papa so wonu se bi won kaso obaba ba gifie no aboso ena won kaso obaji mo japade aware no bae eye de obekọ but kwan paso no ye fa so tu sa nipa na preko pe wo bu ni dan ni na sister ni kunu no na me eye me yama no kakra se wo ye temelele fo ni bi o se dia yo na me bia bibia ji so komusa omumie no bibi wo mu ntam we ni kunu no ane ni nua ke omunka enti won pese obeye bibia ma no aye because ka we me ya chew meyire da wa damu woni ho waka se wo da ukuru no wasifie wasife what do you mean by asking this question who sifie who no papa fie obi waka wo pa yintoto dia wo se nka wo na nka wunya bi na wo dia ma wonu aketo fine munyina mo maame na aye e no dia ma mo enti na wo se wutimi be yi unua niema ne yire so dia akosie o so dia ko oso wo je ne niema watu na nya na sem wo se TV o se TV black and white am de yede say TV yellow and blue. TV yellow and blue. Also buy yellow and blue. What penade? I ti kopo. What penade? No ana jana ni je wa. Wo hwe na de kakra. Enti bada ye besre wa o man na mrawo. Okay. En famra hye wo nsem. Na obi no kwa utimi ko bu ni pora ni sa. Obi no ntimi ko bu ni pora. Wo yi ni niam akosi. Sa ne draw sa wo ntimi nsi. Na de what do you mean by saying this? Oso ope. Ba ma na aka se kire oba. Na wu akoda wo yirachi. Masa bebe bi jira yi hwehwe bi ane niam ani guo na be kire ye niam na yefa na ade hye ne sa because wona akobu ani na akwa na me aka ma echo ma me das say okay also good afternoon me Eddie Brave Mensa Brave say was send 200 cedis oh nyaminsha papa Brave yeah that's pa okay sikapa ma me dia make ya keto abi anya hwe no unua be ma yere no eba ma nipa de nipa hofo no ye kra ye titiwe sometimes o makra won chen kwa to de bia pese onya wasumdue enti ma me no won se fa ba bi no ka chen se on pese obeba betna but kokko baba se efie o ne baba akoyere te ho enso so eju de no ne ba ne na yiri ni tuye ena we na maame ni mpom pese oba betna on na be hwe o maame ma na otenkran yes o te abroche mpo a o se nisko otenkran aha ne he ya went me amfa wani a me hwe o maame na papa mo mewu esa aka se maame na obewu bi na obeji na japade de a na se so okra no wo no nche da nye papa bi asa because wa me hwe maame no ne ya rebremu we wu de obepe na japade no no do tena yarefo ho na yarefo ena nipa do se na tena yarefo ho a o mu nsan yarefo no ho ewu nese obi a na timitima yarefo ho hwe no bebe ho no mo betena ho enso so ebeju mrebi no bo ho ana afi ono kwa ba be sign de wo hwe no ho no wawu na we nyame ayadom watimi atena maame yewa wo fam wo si niema ne ye de biba wo si na niema sie ya asem keto me de bia meka metie niema sie ye meja no wo ne meta na de niema sie tata me wa ha ye benya problem niema sie ye o no ba ono ye ba time wo si papa serious niema sie ye o ba time ne ba eka no ho wo si niema na ni kuru yiba no sa na wo to baabi wa be ye o wo so wa first kamba no na abre no wo se papa ni wo nya na o ka che se fie de wa wo dia we mpo no mba pre fie o dan ba akopɛ wo nua be ma nti wo de na yire mpo o te ni kunu dem na wati mi abuani akwa yi niema na enema wo de ko he wo so wo fa nyɛ no na japade fa na ade bre no won fa nya hwe no de be ya de wo se hwe nya na ya se wanya yie kura onya ntoma kura na ode akọ o ka se ya asem keto a na wasesa de niema nya na no ka ne odua ma ba ne na toto ma no ono na di ne pa to ne niema ono na di ne pa eto ne niema na ni kuru ni mpo na to ma na ya odia right be na wo se o ba sesa ne niema akwa to agu akwa budan na ni akwa yi niema no maame fa ne niema papa fa ne niema bre no fa niema ne ba o de onye waja na japade se de te bi opena ade asia pant na asia cross ne cross opena ade fa na ade bre no na etuo ntwa na ade behind ni nyina akra na ade o de be no fire okay that's it Pastor Julius maame that's it by
obia wu agya wa wugya de impressa obia ade aye wu agya ho ama o yesa because a friend ko say no si kasa no atum say obi pent ma keka fo a kire na ase onyenya time no ade but you wano asem identify the back one way said you see ubi wano a obekasa no obi wo woni mu da ba ho fefefe wani mdua unwie gu ti so nsa woni ade fefefe or respect what ade show ba wonya bi wano na we nipa fo a yehu wano kasa mu menim ne da but your friend phone so no de no wo your phone no cha say wonyi nipa mu bia we nipa fo ankasa wonyi nipa bia say nipa so so abrabo because wo hwe ni sema no okeka ene de sabi o dan ne nyoma wo mu ni ade wo de fancy woni hwe kura ono so de owo na brabom eno no 2 say wonsa kan wonsa kan wano kasa ene be ma asem because anya asem bia ono mu no ko ba no tim say onkyere any case bia sa enti wano kasa wo be bi wa we de dan wo se bebu ani wo de on fan cheme se bebu sa na adwen ne sa mo fan cheme na bia me ko na enkyere anya bia safo papa bi dem ana me ruam so kwa ne o ma bia enkyere ni ho nti wo de say wo se bibi sa akoto wo de on fan cheme na ye hwe kwa pa be fa so mama wo kase ya mama me nya so problem bi e bro so e wa brabo mo no betwe ba se wo se bi wa no a he wa no so de o kasa te se kurase ni o kasa te obi a ofire kurase ni e do aba to obi a wo ti obi adwebe ne se na le papa ofire ngurom ba enche na nso bi a na o ti krompa so bi about one no asem no e kan sem bebre fa ho me say me nimu da bata se nsem o kan no wa ma fare ama ma fare ama o kura che se de wa ye ho no ma fare kura mogu mama nyina ni ma se etimi kan draw so sem ne ade ade nya mogu mama nyina ni ma se ha me de yeden na ma o kasa se wo TV kaka onue TV Akoma FM asantema mu akra nyina na o dina fidie so kasa na da o yere ntufu ana ha are o yere o na jino are eti mesre mama say ye kasa mama ba was mom kasa umre nyam da nchine wom ana me hu so ni nyanza we se bi we nyansa fo kra wo mpatam ha bia sa asmo cycle now ubi wa no ya hu so wajimi ubi wa no ya hu so wajimi ndi mesre ye kasa ye kan badwam no ya mom ye plan amampanimfo president no omko ye shada the speech ma omo said ye be ya omo nyamfo so badwam na mpacho kasa hu ya ke be kire omo sa bra bia we noble man we obi responsible man but one no kasa nenkoa o kasa ye no a discredit o papa mesra no so tie mi a on fanya futu next time ubi wa no ma o kasa be ba no humre nyam titiru se ye no oba na nya oba we nem fiase be ma katachi wa bojo se I ham sa se o ndika ba konto gara bono ga ba bono ha aba onu de kabe me be wa ndika ba bono ha be ma katachi ka ba bono kiasu be bu sumbi mo abu se wa dwene kresi wo ma e beto se ya bodam what me da se ya be kwa ho ma ne so na fe ye ne ya tie fon so